na ampasa oje sikadwade masanteman awia kete efiada wia kete efiada wia kete entuduru okugwa babia na na aware ni sina enchen hwa na daru ni sen mensa aka nanado ewa ha sei meka nanado a ya na nkofo bebre na yo ma shom say DJ K enya president wo studio ho ye wa ananse onwene ntentan ye wa ananse opaibo na ye wo ananse a ono zo ewo ntakuma ene ware okonore na nanado nanado musician obeka anyum te se edan te sadaka edan wait sadaka anka media to kwai da minim se okay enyum ni nie na osan wonyum bia na nsan in fact said the amanfo ACB etutu nyum ne srani abasa e wa fidetentan so na eye anokye ofo bebre na sa story na kan na bi wo hom ne nya adwene e na mato me nsa afra ne se nana wada wo mabra na yenhwe Okomfo no ampa sansa oko video na ye post here na bebre na se Okomfo no che ebi kura so free your friend say Abidjan ebi so enzemani ebi so asantini ebi so kura so free Kenya na no idea memo no ankasa narrate story na ankasa ena yenya ne nyom epese me ne na di nkomo na Okomfo no che fa no free a obepie ha bebre na kura so se na ansa sesreku onye your friend say denchirani enu nti nana wa ha ye hwe kwanya nana befa so a obetua ma me no miedo nyina yetimi ate asem no ase nana mema akwaba ya nua na oho ya de obo ade adaromo na mpacho so a nyame adom nana me ho ye pa obo ade ase yeda nyame ase se meto me nsafro nana meto nsafro bia udwaboom kura ujai ba me da ase pa yo se yesi nso edo no ana ko wahinem eti emre bia o be frem no awiemu somu bisoya mi yare meba nana me da ase ne anidi a wo de amame nyankopon enhira wo pa yo nana we de ebre no enhyeda eni ho na atiefo nti yemfa be esi ma aduasa nye saade nana me pese enwum a woto anokye ye kaiwo enwum no mukura wo ka asasa nkwafo anokye obepie okopie free bia Israel ba bia ebia enka na ye friend Elijah na nso senso obepie hente no ya ye de no ya mu kamia ye se wo de ba ye politics mu a eniema bebre wa ha enka ye betimi aye na ama ye sika na nso ye mu abrofo no de no ena ya na ebuo ye mfa no nto nchen nana Okomfo no a wode ne to dwom no wadaroma ehefa ene Okomfo no free a obepia santemem na wom na nwanwadiem na kwan be kura so no ofa so a odi fra asase so yo me da se na sane wo kan no afirintin tan no me so mahu bebre wo hu bi na abrewe bi kire na nipa no so enya botre na o tie na nsiwe wa he na kame me wo ho anka sema mebusa no ane se Okomfo anokye no a wo ka no oye komsheni na anokye no so no enya ni din enti anko won kyerem anokye no o ka so won kyerem anu no ontimi enkyerem no ahu se otwa entro na so wo kyere din ni mu a e kyere sen anokye ne kyere sen ano no eye opapadin na chino eye chirepon ye kasa no ye ka hwe ese chi obeso o kasa hwa no o se chi eti chino eye hwe eye chirepon kasa eti eya me kasa chirepon fo no omo enya nyankopon enim adom anya sa anana ni di kwame frimpon ye de to no be pie fi asante memu ha akadie na wo be kafa ho se ofi okugwa ye beji wadi efi se asante so ye to frimpon na die ana me di
echi omo a omo twa ntro ni nyina eye ni din a ye de frɛ no no bebre nim say ni din echi omo Okomfo no chi ofi anwona ebisa ofi asante agona ebisa ofi ebuno na ubusa un say chi no ekire den a omo ntimi no mugina ho eno na ema hu say ye wo ka no oboa sa akwada no ye wo no say metimi aka say eye 423 years in frisia aha 9 aduonu miesam ne ewe efrisa Okomfo ye wo no ebesi se owu ko ye mu no edi mfie 423 years na bomi 100 mu ho bomi history na nkasa wo maame ne ho papa ne kwan be ne fa so ye wo no jo aha emra Okomfo Anokye no ne ye mfre no Okomfo Anokye oye Kwame Frimpong na ye wo no memreda okay o maame ana ode kobe ana opapa no de ano na yen akuapemfo yen yedi agade enti no emre bia no obema ne din no ana ya edikan wo akoda ne so na omo de ne to Frimpong aye opapa no ono opapa no papa enuan all de ne to Frimpong na mra Kwame Frimpong odi nansa ye wono no no okita podia na odi ya onwanyuma ne ade no enye so okoto makola na anakejetia adwam ye wo na kita ni nsanifa ni wa mu ani sam se na podia na kitam na ni sabenkum so na dufa ehye ni sabenkum ti ni wa mu ani nsani se anode ba asasi so na koda wadi na sa ma mi kodwara abo beba no na ho no wayira wa no asan beda ho ade ne to aso omunti ase eni ede ne be kwa busa so omde ne kwa busa na eho ne kopie ye se akoda no mo awo no okita tumi kese bi fisoro odi abasasi so na se omuhwe no mo bona tenase a obenya nipa kese e wasasi so na efie na wabesue mu no ochinyama bebre enti na ya na wayira no eniema ochi no abreche kraman konkonte ensomunam sanema we nyina so bi koso ofie ho enti bite watwa mu no omo pe efie bi ana omo yi no ekọ ho a sanema no a ochi no ebi mafie ho omde bona tenase enema afi onyini ye na oye se onantie one ne fefo edi agro penfo no di agro eho na wafre kojo fa ayu abra kofi fa ayu abra otisa omomo sisa ayu anu a no mo asisa anwea egugu ayu anu ma osmo kataso no mo kataso osi kofi opede osi me pebun akukọ no de podia na boso ba obebie na mo na akukọ aye ayu anema osi opede osi me pebrodi ampese ni kontomre ni ekusu egusu odi podia ne boso a obebie na aye hosa ne wo kan aye no ye mbeto Anokye a na krona jibum ni efro papa say ye di agade enti bibia no papa bi ne yebo enti ma me ko be kra de yemboni de anobe chi de sonkorebo Anokye ne chese anohwe e de akola no ye asonko yakola enti omu etwa ne tia Anokye chi de sonkorebo chi enti ono ohini bodwa samre no oye na ngonwanyuma ne pa ye bo edwa ebo a ye eko December mu ana ye di ohum na okofa
asawa mad botry na wafo pole no the akosen pole ne so no assign the akosen another pole so no wafo no the podia na kasawa no na onam so kotre betre america mo na krona jibu na anochi that's all anohwe be even see that akola be no akwo na mre na afi Nidi kwame frimpon no kra abayira obia hu na anochi enti sa emra ohini ebodwamre bi okofa abo kese bi anode ne podia no ebo no so na eye emre anode ne nsa boni mu tokro ye no oware owie anobora ne dan kitwa bi wo okofa dewro obeto kosro ode podua ne kire ne ka wiem no ka kire ahemfuni mpanifo ne se mo hwe bia dewro ne se no se munim na breche betwem odewro yase a dewro beti abofom na yegyina yase behye eti omo gye ho eti kane kra na abreche makronum nenso enam sa asodin oho nti no ene kra obi akobi aponche krakra wa okugwa eti yaje ho sebaya aponchi emetwemu wo ho nana saade nyina da so wo ho eda so wo anka tourism pa e betimi dia generate sika ana wo kan ye mu ye niema o ebo no de nsa bobo mtokro no wo ho eno kra de si ayi aboboa no ayimfi aboboa no eye old market no opposite kwa ho pen ofi edukrom eko ayi dewu a utwemu akugwa esi ekwa ofi edukrom kwa ubehu sesi senifa yede chance na akata so se de ye tues kasi ye ko Israel akorura wonwane ma no babia Yesu Kristo yede ne koto ye kra no a obotan no yede ne koto mu anansa onya ne ya Mary no mkohwa na abo no sika omode agye no ye obi sia ukugwa heye ye bokasi ye sibi cathedral ene be me sika wo mra ye wo sika ne deda ye ti sika ne so kom de ye ye ti sika so nana onye Ghana nko ade o wiase nyina no crapa ko school ekosua history nko ade a oba beto Okomfo no chia bakwasem enti oyobi anka omanwe anka betime dia gisika anka ebeburu adwene ntiase so na yenya yokofa ye fin so mbaye no me I want to aso num na me bae eti na me say me man ni nyuma oye enyira me bon dewura na da chisinya me frɛ me a enam say abafu video woni udi enyira emma mo fra ebeba nyina na je se wo makomfa no chidi na nyira davi efi say oye awon nyuma no mu an o ka kire ayinfune ne mpanifo ne se wanya hoho ewo ye frɛ no asene bri ne kire se asene tade omko tade nu ombeko no na hoho no omusinsuo ne so omfa omumra okoya mpa na asisa no kan ye no ahohoi esi yawam oba ne bema no mde omo ba himfie oso bema no ebe frɛ no afram oba no afram wa omba ware omo ho no mase betre na omo yasene etiru hwa abusua ni nyina asene ne sokra om enti afram wa no ewu ye ema ne ba enso ko ware wa kropon ana ema nya asene ne bi nso akropon eti ofra bianom ne ayi omo fi akropon asene ni nyina efri sa atade num okay eti na want to aso no na me papa no bae na me papa bae enti yen ne yeti Okomfo no chi akonwa ye frɛ no asene hene ye papa manko an timitena akonwa no so me no kase ye papa fi mu no ne ba odina de no ono na owo America na me hwe akira ma no a na me de kwakuado na me kokɔhwe akire ma no eti na omo frɛ me nana ana me din ne be ye nanado na ono eni ho a
ana meba ni wa no di machi na eba obi antimi ni asene akonwa no ana asene akonwa no so no enam Okomfo na nwanwuma oye ye nti no se ube pie fi asantimemu ha na otunfo me bu me ase ema onim asene no oba abeye bribia Okomfo ho a wanya asene abusua na asene hene a ontimi nye na onye nso nti oba awukugwa no obehwe asene hene oba no nenim de ene ne nu onyam wo nyina no odibuo ema asene hene efise Okomfo de wayama ninti no enya akonya ketwa na aha no obepie fi asantimemu ayema no agona ye ni station ti no asene akonya ne bi nso ewa agona ho enne ameno kase nyina no agona fo nso epese ekirese omoho ana Anokye ne fi na Anokye kra ebe ware ewoye Anokye wango obi ka chirosa we Anokye ne ba na busuani ana se ne nana sinihu Anokye ango na ni anwonwanyuma na oye ni nyina no na emra ebata ho a odi free na esro ebaaye no na enkensese ode ne ho ka oba enkensese nkode ne ho ka oba na ode ne ho ka oba no ene ma ne nwonwanyuma no eba fom na ansa na ode ne ho be ka oba no so no oye ne nwonwanyuma no asantimemu ha no mo eduru baabi no na afei ai okugwa asefo no bi ehwe na kira kwan eti ama asante so dwen se na ne abrantie yi ono so no nim ne ode kan ya eniama waye amaye nyina ebeto fom ene kwan be ne ebefa so a yebetimi so eyi no afiri ono so wabene o dwene asem bi afa no ho no onya nwenye kra wahu dada eti ne hwehwe mu ahu se exes of four ba ene yempe obabi no ye nipa nko ade bia na akono na ba enti oba vidi no ho hyehyɛ no ampa akono bae efise on fa no nka oba da na oba so de no ba yeso se wa hu se no be ye nuanu ma ide ni pokua no ni ade enya se ko be fa so be yuare wo de obu akura ama otimi ene no eda ma obusa no na chiwade nyina na obema wa hu odo na o kire na chiwade te Samson kura wa nwini mienu no ka ze ehye mitirim yeso obande nsa fa na so achi ai enso na akentira nwamfo nyina akobusa nso wa ho ode wa ma wabobo wono kura wa mfi wo enso obande de nsa fa na so achi no ehye mitirim ai eti enno no de ai omo ana de ba no omo ana de ba it is when slow about nyinche ogro ho beto san hanu ama be woman and save your life eno na to Anokye eti ohu ya no hu se ene nsomnam ka ho de a asantimem so apatre nye na eno so ye nsomnam ono Anokye ni opepa edwanam ene brode fufu na obo dwanam ne brode fufu like soup bread no na o Sunday apatre bi shem kwan ase ena so ode no ho aka nti wa hu na won ade ne brass kra ode ne satum ade a wuchi no na wuchi ode bra na num pressure ana enkase no ekohia no ne kon no se wakume na no se menwi insomna ana ode apatra ye aduane mame baba ne titini trin ne bia so eti oje aduane di na okra se edi na nsan no na ne kon na ho ana okra ayfone ni mpanifo se me kwahye da mu adi na wansa na nsan asa na otwe asa me ho yare onu se etene se Okomfo no se okoji owo safo duraba na nya no kure se okra se okohye edemo na asa no ho yare
sa asem o kan ye ni eno aha na chesa so okokko adi owuo so efisa nko ba ye so de a na kan ne wadi owuo so nkunim enti edi na nsa no so na otwene nsun na omma ya mo bie nsu enhyehyɛ ya ode ma omno no edi na nsa emai bi se ekotwemu ne feature dem hobon na meya akro ya asa esu Anokye ekobi epun ebuani kore ya anokye na ewuda we eti na mibusa me ho se nka na otwene son ya ebi ananko obeba o se hobon se homon kamon twen ma na wotwene nya de enso o anka se okose de modi nansa o se na wotwe na otwene son na omma ya mo bie nsu nti esu no na kan na kire ebi se oyiraye ebi se okose ayi duam ni nyina enye no kre ba bi ekosie no eho ana omode to chi apatre efisa apatre eni kuma noche ti ba bi esi anoche no eho no ni kuma se bro no efro chi apatre no apatre atoso agogo nchen ha ya eho ne esie no ahun se odumu jadwuma bi wo ho dupon kasie bi esi ho no eho no mo a eni esi anoche asenso de a share me eye chi apatre na de eho eguso etre na ono apatre ku no ana ema enya chi apatre enti ahonwanyuma na obeye no ebie ni ho a ayira na ampasa oje sikadwade masanteman awiakete efiada wiakete ana oma otunfo na ose tutu the first ebodwa esa ogbo sikadwa na omude I say u to press ubie bank bi na esa ubo futuo bi na oditum onu ne de ni sika kokko no ode ma asante ede aye sa futuo a omude etu asantim ana me kase ne podua no de opese enye bia na eye ma no de opese podua ne nyama ne bia na eye ene Okomfo aba obi ntimi command ano fa ne podua ne kire wiem se akokokra be fi wiem aba eye de wo no yankotete na akom wo ba bia ana no so ne busun bia okom no efise ye de wo no na ye de wo no a yakopon de ne ma yen ye traditional sene ye som no sa no de ne ma ye enti sikadwa no efi omu bontwini mu na o sa no na o de dawro no podua no kire wiem na wiem aprada na sikadwa fisro apaiba eba di sigo tunfo na so enti enam sa esi fiada enti no ye freni sikadwa kofi kire se eye sika kokko okay enti sikadwa kofi no ya ka sikadwa kofi no Okomande ma ne ba fiada okay eni e de to no okay sikadwa kofi eye gold sika kokko enti wa oti otumfo akonwa so bi frɛ oti kokko so fi se sikadwa bi sida na ebi suntimi sida eno ne enonyam kese a ekita asante akonwa eye konfonoche bile me frɛ no komsheni anoche sana wo frɛ no sa fi se ne niam oye nyina ohye otumfo nkom na wo ka ancestry kwasem ancestry no de onim sa ofide nchira no ene na oni Ghana ha ya bakwasam ye ko ya friends school cry history yesua ama yehu ancestry ko ba bia ofi na ancestry no na ono na oye super power Ghana ha tumi nyina ekita no te se ene enam okonhye ni anokye no abe pio asante ekita otumfo na okugwa
for no ehwe niema na okomhyeni Anokye eye no ana omo kobo ne hopoma ansa sisiriku no say oso onya na obeku no ai wo pese otu na hini enigu obi a ono na oyesu papa wa na pese obetu na hini egu de ene obechiw ochi no koye elekoto afiase ho na oguso ohwe ni nsem say asem ompanifo ne bekan no eye no kre ana say nkontompo na oguso hwehwe mu no ana samre na na say to the first no nya emme ye ohene nemo nana danfo ene ansa sisiriku enti okosra no e wona himfie ene ne didi nkomo odidi nkomo wie no ana okobo nani akohoma ensrahwe e wo afiase ho afiase ho no okoye no na ayi samre no kwa me frempon ayi frem na Anokye na odafiase ho enti nani bo eye osetutu animu no se papa ufi asantimem na wo prakonya kese bi pa wasante na me shankom se osabeka enti na me frɛ no komhyeni no o shankom na ne nkom o hye nyina so ebam so a enyira do ekosi se Yesu beba enti eye osetutu wo bia onim no ba bia no okan asem okan so anokre oprakonya kese bi so ha e wasantimem jeje ne nsam Ejini sem. Na branti etimi ehuru mitirimu asem pekope. Enti okobo ancestry kwa mane se makoto akola bi wo afiase wo aka mitirimu asem a kire bi. Na ofiri o si hwe wonti akora kitwa bi a wapagya ya friend Okomfo Anokye no wonti ne nka ewa okugwa. No si no yede wa ha o si ne mpanifo no se opeso otuma hini egu etimi hwehwe ni sem nana inima ya jano monko nemon mehu se ni tirimu ni adwenbone enti nya se eho no ana ojae no de ne ma o se tutu okay osrema no na mo no so ana ancestry yi Anokye eno no nso ka se ne se watimi aboa me yi medi a ene na na nso meboa wo samre no de na o se tutu okọ ni krom okay na Anokye so ko ni krom okay ewa okugwa no kodu ni krom wa okugwa no na reho aka no mi krom pa na ye mi sei ohu enti ka o se tutu a mepie ho anka yenyi no enti na kire se aye no se oba ono ankasa ni die mu anyi no eje se ba bi anyi no a ba bi beje no fisenkro ni dosun ti dai na betina fa akon age anim guase e so obetu bata na o tu bata no na wadua abe no ne efifie ana otuye ana ne tuna ode shefo mo aye ne hin no ebe kire ewiem ana abe no enyura no ode anu mo shefo ana fiase enyiniye na eso mako fo adwen mako fo na abamu no nyina enti yetu ma empanifo fo a ewo na konwa no ho na yunya adwene baako a na odi asija so no anoa uwia odi ato adie mu awo na odi ayi dade san kese bia opebia na odi asi so na wo hunu gum wo hunu a ehuru nyina na epi ekosi level a wa ope wow adwe baako eso afibia na eso enti obefi krom ho no ana okogina baabi abanisie no ana ofa ebo kese bi ana otokoto krotia ana osimu ahu baabi ebo yakoda mu ntimi nsi dan nu hada kosisa abeya medue ebetu abeni tu ye dan frisi eduo no ani afa na krona fiase ye den tre na mpase ampanso se satama na abeni suo no obi krona ntimi antre nu baabi abeni wo no antimi enne kra wo ka ukugo obi busa se na wen nokre obi busa se wen we nokre eso da kwa ho pe nokre efi adukrom na wo ko ayi friend dawu abrew akropon ufi adukrom a okugwa na to aso nyina ebom
Engura bi ani ntem. Enso tie adu krom kan. Oti de o youngsters. So enso ntie okugwa. Oti akuapuma kropon. Oti manfe. Brinum ni ade. Obusa se okugwa se wen. Enso ani amane okwan ho sai nkura mebubo osu nyina esa kwan ho a engura bi ani ntem. Enso no nko adi ayira. Ti se odome wom se de om di ayira nti. Si den hoda. Si sabena. Abenu su tuya. Etu ko ba bia daro ni sen no. Daro no ya je ho no. Amo wo ni so ewura wo no. Daro na ya daro na ya je ho na sensen ho no. Aha. On say the blocks are too wall. Eti abeno wa. Eti kebu ye no ke o say eto wall ni so bu wall no. Ebu ye no ekowura wall no mu wall no ekowura mu tu tokro ekọ ba bia. Dawro no Dawro ni sen no. Wow. Enti ye twae. Ana tokro no beda ho. Enti na manfo de omani tempese omhu dawro no. Ana ye de nchansi ye de border esu bia e de asi enti uduru okugwa ba bia na ayi na aware ni si na enchen hwa na dawro ni sen ho na ya to wo no enti behu se wo no ya itokro bia beda ho me twa chansi e de akata ho tibesi na nyina akwa behu dawro ni sen ho na nam se chi abrechi enti no se wo wi abrechi a ye ma wo enko dawro no eho na mom ye twa edwan eya mamre edra o na ho ene na wo ho kwan se okohwe enti sa enema we nyina eye ensra hwe kese a anka ye betimi e de generate sika pa na no krese konfo no che gi asekan bi ehwe anoche na di besi ho odi besi ho no omo gi nwachi ye se ombetimi atu omo kofa budeza trata enema abro frankasa edi chef from tuya omiya nesi ho ne bibie ni wa akọ asebia wa ye na we dey aspire David do ye bia da so ho na me kasa be wa akosise Yesu meba ji ha kra de mi ame de mani sei akwa akọhwe na kasa da ko okwa ukugwa me no be ko na me de mani akọhwe dawro no ani wo ware no mate ene ye betwa odura November mu nyame ya adom a na duru aka kire me no be ko na makwa akọhwe mate na face no ye ehihye bi ebia entimi nwie afiwe okay na miguso amene me penifo no ye say ye de proposal ne bebre otumfo na ya celebrate confornoche ne 423 years na say nya afiwe da ne ba ko 424 years next year na ye de a generate sika ewo okugwa ho ye di ni anniversary na ya invite American mampani Britain mampani ene France no ne Africa hanom ene mampani for ne minister say you komsheni bi obepie ha na wanwade ne ebinie sa mumra mehwe na ye de a generate sika na ye de esi Konfonochi University e de a she Konfonochi anonyam ewo akrapim ekugwa na ye bechichira nochi kro na ye de university no esimu ni aye ni statue na money so ade hono so enti no na me sese no me pre ese ye betimi ayo na yetimi di ahye na nonyam na manidin no atena se afibɔ ne ahuni din anɔkye na ebeda ne din so yankopɔn ma ne beda ne din so ye nyaso emfa so efise anka enye yankopɔn ne ye adom ana ɔde kwa me frempɔn ne firi krom ho a anka yini hweka Debi na nyame mamu ye koduro honhom na last one ya mi busa wansana dwumadi eto aso aba no ekwan be ne fa so akomfa no chema ye nya edi ni kumase oh yo sa edi kumasi na oba ya obe chia otumfo o say tutu the first na okachire ne se nana meboa otwedi ampon asome kwa me from boy some meboa
ese me meboa wo na mikita kum aba miensa me ba bedua wa santimemu ha na ba bia akum aba no be fifi no eho ana ye de kroniti ebehye kum aba miensa enti sa kum no tumfo so man kwan ene eho a odua ba ko ewo kwaman no odua ba ko ewo kumawu na din no ho me hwede abro ana odua ba ko odabin dabin de no enfifi kra dabin de na enfifi kra edi dabin no aka ho ene kumawu de ne fifi du ba bi no ebewui na yese kum awu dua kum na yekodua no wo sa tam ho no awu na memenya kumawu fi se na ho so na din e wo kro ni so de da ti ba hwe side no e de abro na kwaman de no na enyini ya afi na ye bodwa bia bo mia kokum ase nkobodwa no kokum ase yenko kum ase nkobodwa sa kum ne de enyini ama manfo kwa ba gemframa enyunu e wase a chese aduana se de okay enti kum ase ena beda na kum ase enti anochi ni bibio bia eda so eye djuma owie no ka se mo pese eye Ghana memu ha ye wo no mo asante kasa ena be super power a chese no ne kasa Ghana ha nyina be dintra ha de a mo amunyi mo enyina ho obako enyini ho si ho na memfa ne ndua asante me de mepe echi nipa no wo mra ompene so a enya adwuma o se Yesu Kristo de ono ane pe ofini pem no bewu je yankwa enti sa epe no ana wo se nipa no fiwu pem na wu ma wo ne de gina asante se de be asante kasa because ne wo kosire mu kura na as ye ka asante kasa na super power asante ye Ghana memu ha na yenya obi yenya twineboa kodua ona sorry ye osina na medi mitimeje ankoya do na ire ho na ire se mekunu nkoya wosi da bi medi mitrije odo ma santiman eti ye kasabu obi ye kasa abebu ese enye obi na kuma ntwi na buesi akono a enti wo se ono ne mra ne ye buesi akon eti ese buesi akono a ena de ne tia age akere ma ebe na se kire no twrebu akodua ono na otu ni ho si ho ede ne nkwan esi ho ema ene asante no so ampa ene ya nwumu a ya bo nyina about 95 or 99% asante eto na asante uko enkran capital enso enema ya ton odwemu nyina asante ne ya ka uko siremu a ubeka asante babia ukita Ghana passport na ye chew ewo amanane ne edo uko Ghana mezia kasa obetimi kan edo abusa ese asante kasa ohun te sen udin de sen wantimi ankan we nu mu a na chese ye gi passport na fiusem enso se o kasa bebre wa ha enti de oye bia eya djuma na be koso aya djuma ko sise Yesu beba medase nana adonya gubo zra pa konfo no chi history no na yede ama onomene nana ado ukugwani ba anochi asefo ni bi no na mebie ahoma no atum na so wetimi afresh go AnokyeCommanded TV be pause. Hein.